No num abo apemu Ghana deshe mamunyina ajona ye mama kwa basronko aha ye Sompa 106.5 FM Accra na ebre edrusu se hot bite kasebo ya Leicester Company Limited womde ya toothpaste ene ne brush abaso asene no yede ne nyina ebesom ye tiefo na kasebo yi a yede ebei na chese ye studio kese ye wo Watermelon Street ewo dome ha ene yede nsem no efire esan echane ho ewo Sompa branches ahodo a yato apete ewo Ghana half na baabia ne amanone Kumase eye Sompa 93.1 ena ayiko 100.9 so ewo Kumase honoma wom so efabi Adamfopo Radio ewo Paris France wom so ato apete Sompa 101.1 ewo Takwa de eye 103.3 Sompa Techimanfo ekremu enwumrei ewo Sompa 106.1 so Sunyai eye 98.9 90.7 eye Enkranza Doma eye Sompa 101.3 oko Mankesim ene mpotemu so a Kingdom 106.1 FM womso FB Sompa FM ewo udikoda no so afei ukoye Facebook page no so Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eye Sompa FM live enti chese enwumre de baby obefa bia no eyade se uhunu yen ewo honom www.sompaonline.com ehonso yede ensem dodo no egu honom abetimi enya bi na wakenkan se de medi kan eka ye no Leicester Company Limited a woman de yaz toothpaste and in a brush aba a German so woman na fa kase bon ho ka na enwumre so ye kai wo se Sompa achede afidi no bronya bremu ekunafo ene yisi e bre se fatamu no ye be hye na fe ye de eho de ubon wankasa e de abron tita waso e wo kase boyi emu just hot kinky ena ye kanfo e de ama wenwumre ntimu a muteki orders akese na mo hye atonton obi no munkotu e wo just hot kinky wo mo asoye ye da so kai wo se HPV vaccine empane no obano a wedi 9 years coping 14 years abai one fa no ko ayasa bia bia ben wo no wonko obi aboa esi kokuramu a eto ema wode na no a ye friend cervical cancer no esi ano kwan enwumere yade ben na etete wo medima for herbal center eto nsafre wo ewo poku asema yire sentem so bra na beje wayaresa na promosido Ghana for ne de onga ba eboa ma aduane etimi ayede saranso na time herbal mixture wom so ade 3D ye adru aba edwaman so a etutututu omanfo anyarewa asenyumakoyi adaworoma ena enwumre yi womo ebo ye chidom ma ye de hot bite kase bono esum ye tiefo nyina medin ede ajoa asare na enwumre enkomo a ye ba bedie no eye enkomo a megidi pase ebeye wasum de na wonso obesua bibi ede afrimu ye kase yi ukopie mu ewodunkwa onofin district court ewo mfifi mantemu a abeto dwase sebe ema ya womde wo munipadua no ebotutu commercial workers ebie beye aduasa baako ene ya kire womo aka womu nyina court no ahye se obia entua 2,400 Ghana cedis wa wentimi entua no na chese abusumi ensia okono akwakodem aye adwumaden e de aboa aban na nye no nko a yasan ahye womo se womo fom nsa enhye apoma asie se womo beda subampa edi de ye friend no bond of good behavior no eno so udi fortia ana wani so a bosumi edumi no na chese afe obeko na nso wakwakodem na ensem no akwakoye enkomo bi a omanfo dodo no a wo mo pese wo munya wo mo ho entiase se aso se me na mede me ho e na mese mede mini padua ba de me pa wo de efa ho ban ya esese wo kase ya cheme ana bibi ati se nti na ho nkomo no omanfo dodo no na won sembisa wo ho ye bekọ ahoma no so na ye ne yensantwani obrempo na kwaku ampoma ai ene wo bu na ketemu no eho ene wakwa kopie enti ono neto amane yi ede ebaye wo ba bekiremu wo mo court no enema huduo binumo ya ekoso wo honom nam so ma wo msi se ginan no wodi emu nkiremu ebeba obremport menka amajoe ye ne abajoa bibia boko ewo dunkwa hode Sompa FM ne adom ye ho ye pa me pa so no mo so ewrade adom ye nso ye kurakuramu wa hanom sei na woto nkra yi ba ye ne asie na ene de ba ne sen we no ye che wo mu bomu se bia soup na aprosifo ekoyeye ana eba ne sen kropo ne ye de sa enipa duasa ba ko yi ekopie mu okoti
Yo, my man now I say, na yama Ghana for any we are sitting down so aquaba and Sompa 106.5 FM hot bite. So now, one would just say a year, district police, Dunkornofin, divisional police command. Omona ekudi say juma no mo chese Dunkwa no oba yo baby amfro railways. Sese ne ebi wo dome no. Ɛhɔ na obedru no na ɔmo gyinagyina hɔ bebree na indecent dressing ɛne nneɛma a eyiyi wɔn ho epie a ne nyinaa no etia Ghana mmara ɛno na ɔmo gyina hɔ a ɔmo ɛyɛ ne saa na kwaduboni a ɔno ɛbɔ kwadu ɛwɔ court no ɛyɛ chief inspector Samson Bensa wɔkyerɛ sɛ nyame ɛnaano Jordan ɛna polisifoɔ enya anenteɛ sɛ ɔmanfoɔ a ɛwɔ mpɔtam hɔ no ɛyɛ saa nipa aduasa baako a yɛka wɔn asɛm yi wɔn dwumadi a wɔn di ɛwɔ railways wɔ no ɛha wɔn paa ɛno nti wɔn nyɛ biribi ɛmfamfa wɔn nti saa da no ano ɛna wɔn tu hyɛn ɛde kɔ ne nam hɔ wɔn hu sɛ nokorɛ adwuma a wɔn nam hɔ a wɔn yɛ ano na adwuma awerɛhosɛm a ɛwɔ mu no sɛ wɔn mu nyinaa no mu baako koraa di hɔ a ɔyɛ Ghana ni ɛyɛ alatayawfoɔ Nigeria ɛna afei Cameroonians wɔn na ɛka bu mu ɛma ne du sɛ ɛde bɛ duasa baako no a rosifoɔ nsa ka wɔn nyinaa na ɛnɛ wɔde wɔn ba court no sɛ wotie binom din a adwoa nɛ wobɛka sɛ bi a yɛde wokɔ China because edin ni bi wɔ hɔ a wote ahwɛ yie a wobɛwe wo takrema na abɛwewa no nti ne bɔ no yɛ na yɛ bibi wɔ hɔ kakra Sompa FM court clerk yɛ a wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛde akyerɛ no kora mpo no ne kasaeɛ ɛne sɛ neɛ ɔrebɔ wɔ mu din no kora no tɔ da a na wɔ so ɔpa kyerɛw na wɔkyerɛ wɔn sɛ edin no wɔ abɔni yie a ɔmfa nkyɛ wɔn nanso wɔn busaeɛ a wɔn nyinaa di tu mu sɛ nokorɛ wɔn aduasa baako no nyinaa no na wɔn nenam hɔ a wɔn bɔ bɛɛsi bra wɔn yɛ adeɛ a wɔn susu sɛ no nso de bɛtena wɔn nsa kɔ wɔn ano nanso na etia ɔman no mmra na obiebie yɛ akɔkyerɛ sɛ wei no ɛyɛ misdemeanor sɛdeɛ n'ano aborɔnya deɛ no kɔyɛ yɛ ne bi no nanso ɛho so twɛn wɔ hɔ ɛno nti dua mpani a wɔtena adwa mu wɔn anaso wɔtena asɛm no so ɛyɛ Justice Kofi Owusu Sɛkyerɛ ɔno ɛna tena adwa mu na ansa na judge yi de ne judgment ɛɛba no ɛna alɔyafoɔ mmienu a wɔn mo bɛdi wɔn dwuma ɛwɔ kɔɔto na emom na nyɛ saa mmaa yi ho adwuma na wɔn ba bɛdi yɛka ne sɛ amicus curiae wɔn yɛ friends of the court yɛka ne saa sansa asɛm no sɛ ɛmɛfa wɔ ho na mpɛ sɛ ɔde wɔn ano tum bi a na kyerɛ sɛ wakɔyɛ kɔɔto no adamfo ti no kɔɔto no tumi ma ɔkwan ɛma de wɔn ano tum bi saa baako sɔ de yɛ ɛna wɔka sɛ ɛsiane sɛ wei no ɛyɛ misdemeanor na afei akɔyɛ ɔmo first time ɛdi kan ti no ɛbɛyɛ a wɔn susu sɛ anka kɔɔto no ohun wɔn bɔ na wɔn a wɔn aso twɛ no ɛmra fam na bio Ghana polisifoɔ kɔɔto no nhyɛ Ghana polisifoɔ san sɛ wɔn na ebɛtumi ayɛ adwuma a ɔno lɔya yi ɛka ho asɛm adwuma no sɛ wɔsi saa nipa a yɛka ho asɛm yi a wɔn nyɛ Ghanafoɔ no ɛyɛ nipa bi ɛna ɛde wɔn ba ɔman yi mu wɔn ba nso a ɛka mmea sɛ deɛ wɔsan ne contract no ɔba pɛ ɔyɛ adwuma ɛde atuatua ka saa adwuma na ɔyɛ de atuatua ka no koraa mpo no lɔya yi kyerɛ sɛ ebinom mpo no ɛgoro into sɛ wɔn ɛyɛ spiritual covenant a ɛno nti no sɛ ofiri wɔn nkyɛn sɛ wɔɔte wɔn ho a etimi koraa bɔ ɔdam wɔkyerɛ sɛ n'ano koraa ɛbɛyɛ sɛ n'awɔtwe mmienu ayamfiri ha yaa nipa bi a ɔno yɛ sɛ wɔte ne ho saa wabɔ dam ne nam wɔnyɛ Ghana ni yɛ a ebi esi saa ɛno nti yɛ a saa nneɛma na wɔn de wɔn yɛ no ɛno nti na wɔbɛduru saa no a wɔntumi nyɛ sɛ ɔgyae no amonamoro mu ha ɛno nti ɛbɛyɛ a kɔɔto ne nhyɛ Ghana polisifoɔ na wɔn mu a ɛtae saa adwumadie n'akyi no anka polisifoɔ nti wɔn na afei wɔn mu no yɛn mu a wɔn mfɛsi stiffer punishment ɛno na lɔya yɛn nyinaa yɛ tie Sompa yɛ no wɔkyerɛ sɛ wɔne lɔya baako ɔkasa na edi kan no yɛ atwene na emom ɛbɛyɛ a anka Ghana ban ɛnso ɛnyɛ nea obetumi biara na ɔne rosi ne immigration ɛnka mom na nka ɛne yɛn anim yɛ saa afiri yɛn nyiwa mu nsa mfɛmfiri Ghana ha nkɔ na ɛne yɛn mpanin sɛ ne yɛn ho a ɛnyɛ tan san sɛ wɔn ni Ghana ha bi wɔ a nyaade a saa bi a wɔn yɛ a etia Ghana mmara no wɔn betumi ayɛ bio ɛno na nam so ɛma papa baako a wɔn nso wɔyɛ prosecutor ne mbom na nyɛ asɛm wɔ ho prosecution ɛna wɔyɛ wɔn nso sɔ de yɛ wɔ kɔɔto hɔ asɛn deɛ ɔno nso bɛn kɔɔto no adamfo bi na wɔde n'ano ato asɛm no mu bi ɔno nso sɔ de yɛ no wɔkyerɛ sɛ ɛmɛ yi dwumadi a wɔn die no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛtwitwi aso paa
na ɛyɛ a wɔn ade a wɔyɛ ne sɛ wɔn ne wɔn mu a mmarima a edi abɔnefosɛm criminals ɛna edi agorɔ edi adwuma ɛno nti bia woyɛ bɛrima na wɔn akakye na sɛ wɔka sɛ bia wɔn ba akɔdi akatima kapea agorɔ yi bia wɔn hɛ sisika wɔn ho kakra pɛ na wɔn alinke wɔ de ama wɔn criminals na wɔn ne wɔn nam ne nam so ama abɔnefosɛm ɛɛkɔ so bebree na abɔnefosɛm wɔn edi abɔnefosɛm no ɛnso ɔba bɛ ataake mmarima no a ɛkɔ hɔ kɔdi sɛ adwuma no nti ɔno deɛ osusu sɛ kɔɔto ne ma wɔn asotwe a emu ɔdene paa na ɛno nam so ama yɛ nhwɛsodeɛ ne nsua hɔ ɛde ama obi bia ɔno nso ɛɛyɛ bie sɛ sɛ mpanimfoɔ kyɛ na deɛ ɛwɔ akyire nie ɛno na deɛ mpanin tietie sɛm no nyinaa no kyerɛ so wɔn ankasa no wɔtake ne decision kura wie deda na emu sɛ na ɔbɛ so ɔka ne nsɛm no kɔsie wɔn mo tu aduasa baako ne nyinaa no wɔn mo bisa wɔn a wɔn gye tu mu sɛ no korɛ wɔn mo di fɔ no na kyerɛ sɛ wɔn mo asɛm a wɔn mo abi wɔn ano aka no na ɔgyina so ɛde abua wɔn atɛn atɛmu ne sɛ obiara no wɔde obiara ɛka ɛde ma no sɛ 200 penalty unit osisi ɛde kɔ Ghana sika no mu a ɛyɛ 2,400 Ghana cedis kane sika no 24 million obiara betua na afei wɔn mo asan ɛde wɔn nsa sɛ nkrataa sɛ bosome maako edumienu 12 months wɔn bɛde suban pɛ di sɛ saa bɛɛ si bra adwuma no nyaade a wɔn bɛyɛ bio na mmom sɛ wɔn mu nim na sɛ saa bosome edumienu ne nso yɛ mpo na sɛ wɔn mu bi ɛsan kɔyɛ saa adeɛ ne yɛ kyene de ba ɛno deɛ kunya bɛduru kɔɔto hɔ no ara no bosome nsia ɔbɛba akɔdam aba ansa na ɔba a si a yɛsan bɛkyɛ wɔn deɛ ɛtɔ so mmienu no kɔɔto no de ho asotwe ɛde ama wɔn afei 2,400 Ghana cedis a kɔɔto no de ayɛ nsɛnahɔde ma wɔn so wɔn ntua no nea wɔntumi antua amɔngoɔ mu nipa saa 31 ne nyinaa no ɔbɛkɔ akɔda afiase bosome nsia Sompa FM nyinaa tumi tuatua 2,400 naa deɛ a na kyerɛ sɛ wɔn ho sɔn na wɔn ati na so ɛde asan ne saa nkrataa de a wɔn nsa sɛ nkrataa sɛ wɔn bɛda subanpɛ di na mmom sɛ wɔn ada subanpɛ di a abosome nsia fiase ɛda hɔ ɛretwɛn wɔn afei Ghana polisi nso no wɔn gye wɔn deɛ sɛ wɔn nyɛ nea wɔn bɛtumi biara na nipa a wɔn tae saa abɔnefosɛm yi a etietia ɔman ne pra so etietia so no wɔn a yɛdi saa adwuma no polisifoɔ nkye wɔn na wɔn nso mfa wɔn nyina mmerada no eti adwa sɛ nɛ dunkwa district court yɛ a deɛ mpanin a ɔtena adwa mu justice kofi osu sɛkyerɛ sɛ wɔn kɔn asɛtena soɔ na mo baayɛ ɛwɔ dunkwa na mama ne bɔ a mɛde firi dunkwa baayɛ deɛ. Kwaku ma yɛnhwɛ deɛ wɔn kasa yɛ mu no wo ka sɛ enipa aduasa baako no obi akora ni hɔ a wɔyɛ Ghana ni countries bɛn ne bɛn emi sɛ mete China bi wɔ mu wɔn nko ana ebi a ama ahodoɔ bi nso adehyɛ bi fram adwoa meda sɛ nneɛma China ne bɛn mu no ɛyɛ sɛ wɔn din no a ɛdeda wɔn so no kwame ayɛ te sɛ China foɔ din no a ɔrebɔ na wanto wɔn ase ana otakrama edi ahimu wɔ numu ahuri ya no akɔka otakrama no wɔn mu di bia nanso wɔn mu firi alata Nigeria ɛna ebi nso kakra aka ho utie wɔn din no wɔn ansa dan nkyerɛ pɛ sɛ nipa so mɛsi fia obeti fia no nso utie din no Johnson Favor ɛne wɔn Monday utie ti wɔn din no a emu bɛyɛ sɛ aduonu num ɛyɛ alatafoɔ nko a ɛna wɔn mu aka bɛyɛ sɛ nso no ɛnso efiri Cameroon eti ɛyɛ Nigerians and Cameroonian nationals wɔn asɛm ne yɛ kɛnyɛ adwoa na mmaayewa no wɔn mfie no wohwɛ range no a bɛɛ sɛn adwoa sɛ wohwɛ wɔn age a ekitakita wɔn no a nea obesua ɛwɔ mu koraa no mehwɛ no a obetumi anya bɛyɛ sɛ 19 years ɛna baako a mehu sɛ wɔn deɛ asɛ n'ani afi paa no adwoa sɛ ebi a ɛnyɛ adwuma no ɛna ama na ago deɛ a no sɛ ɛyɛ the first time a ɔyɛ bi ni na mema no age deɛ a maama no koraa no bɛyɛ sɛ 34 35 deɛ mɛtumi deɛ ma no nti mehwɛ ɔmo age range no a bɛyɛ firi 19 to 35 years saa na mehu no sane sɛ ɛhɔ no deɛ court no ama wɔn ankyerɛ obiara nkyerɛ de fie sane sɛ court no sɛ na wɔn dɔɔso nti sɛ ɔka sɛ ɔgyae obiara ɛbusabisa obiara asɛm yɛti a wɔyɛ adwuma yi fie ɛde baabi ofiri sɛdeɛ polisifoɔ atwerɛ sɛ wɔn yɛ Nigerian and Cameroonian nationals no efie ne pɔtɛn ne deɛ ameda so nanso
se uhwe kru de nim na wo ma no mo de a na se uhwe na nim na ma no saa age no a e be fa tane ba na chese emabawa ankasa ya wo mo esi abrabo so a chese anka fe na sese nioma edidade yie no wo mo na yes ade no na yenhwe wabra court no de ne judgment no eba ye no na wo mo dimina no net sei obu ho no mo a hwe kura antene no enti sen na etie wo court ho after ruling no tijo ebra alaya fo no se asese wo mo ka bia ma wo no na ohwe ba bia wo mo gina no a utimi se serious kakra wo wani then so after say Piempeni justice Kofi Owusu Sechere ede ne judgment ba ye no wo se Syria no conform kakra na ipa bi hu si wono de na isuo efi na de mba eye ipa na me ka se me hwe no a betini man be se fi no edua sanan de dua se no fi ho no ono de na osu a isuo fi na ni asese bra ma den so wo hwe wo mo aka no ma ya na aka no a utibuse ebinu ye okay dutu na dia ema omo ye surprise kakra say ebra even better ba ko na ono ka say ye mo omo different punishment ka na ena abaya ba ko a wono no idinu de me capture ne ye pa wono di favor wono na tie mu ema piempani bra ye mhye no esa se womo de ni na ba ko ye bo so kasa nko na na koso nti womo nyina so so mo te brofo ono na tie mu atimi se nia na chief inspector ba ko no a na ono ka se mu omo asotwe mu odin ne ka eye ne ya pa na so after say piempani di omo judgment na ma omo ewie ye no na omo ani mu serious na na bi ku no ewo efitiase no e bi die abafo makoye mixed feelings ena nipa na ono die osu ewo court ono eye ma me ba ko no so no anya mfisi aduasa nan e de ko na aduasa no so na adwa kwaku me na wase niamfa wo ensi ha yeda siye papa ene wa manebo enti abusuafo ye nsentwereni obrempona na kwaku ampoma an ene de o se won tena office wo beko akopie mu ewo dunkwa no wode amanebo no aba enti ehu adwuma ena wo koye ye no na sede ne obrempon eka no enkomo no womo age no so 19 to 35 and 34 de na se maba womo jamono a chese womo asi so esese womo to niema ye no na abrabo no baby etoda ebekeka ede akono eno no enti 31 commercial sex workers no dunkwa on Offend District Court no ena womo ahye se obi entua 2400 Ghana cedis titisika no 24 million wa wentimi entua no na chese bosumi nsia de obekwa kodam no waye adwumaden e de aboaba wo kono wo ba enya de se obekwa kogina kwan ho se wo kwa kodi dwuma bia etisa na enkomodie no enwumre no yebehwe ne atremu na ya bai mu amana kwatire se omenya yatimu ye wo mra e wo hanom sei ena aloyafo na semranimfo no wom nso enete mra na se ye na wom betimi akyerkyere se de medi kan ne se bia nipa no wode ne ho no wode ne body en wo se sebe wode ne body ne bedane aton na wode agisika edien ena oman no emra wo ka fa ho se me yankasa me body no obi be ka se me de ya ade a ensem fatantini ye cheme akwakotum na mantimi antua sika kora no a na yasanda ne akire e de ama me se me nkonkoda mu afiase enkoso maban edien na Ghana emra no eka de afa enkomo bia etise nwasompo ye wo mra bi wo Ghana ha esi omanfo ho kwan se wo mo ede wo mo ebodi no eye tutu ana ye ko ahoma no so na ye ne emranim ni lawyer Noah Adamte wono ye panyi ba ko a wote mra ase no wetimi akyekye ye mu yie na yenso yenya ye ho entiase opanyi kase ye de wase emo adwunso oni emo akwaba eba Sompa FM so nkran meje oni wetifo ina sende nyumi cancel enyumre de waboye sa brebia na yepusu ahomam a wotumi age ye nso na enkomo a ye di ene enyumre no ye kiremu ese dunkwa on Offend District Court ekwa setena ne na commercial sex workers ibeye duasa ba ko 31 ena yadane wo machi ede akwakoma court no ye chi wo mo no fine na ye de ama wo mo no eye 2400 Ghana cedis wo bia se wantimi antua na ye 6 months de wanya kora 6 months obekwa akodam na waye adwumaden na yemfa nkomo no enhya se mfiri ase edien ena Ghana mra eka ede fa se ye de nipadua
ebo tutu. Okay, the kind you be share the friend of Criminal Offences Act. Sompa FM. Act 29. So okay, kind from section 234 for Badawa. Yemrano, it's in the piece. Prostitution, and I say 22 a jumebia. The all yes say jumano. Any obia all buano amana yes say jumano. Obia or offer a mile the omoba or maimu and as or the omo you or Ghana had no man. The purpose in see or the omobile or the omoposa place or no. So the ombepa box sabra we I don't make say juma we no. The mrano missing it. It's here a crime. And then see a show any partner all year Jumana and near one amana ye a Jumani nano. You bet me the Omako dying court. I'm a court, I share a sending. The court is shame not the court who say and no crack. Say Juman say and on we are Yemrano. A man about to be that. It's me. A sentence or we bet me, yeah, Miss Dimina, she makes me a fine you or one. I say, a John Becquaco to a cacra. Tisana, Yemranity. Na sa Criminal Offences Act ya woka ho asemi anye bia echirechire mu ye because mpempi no issues na ba mementi se yese yache sabi obi a wode ne nipadua botutu a woye bema menti se yache obi sa manko na sa law no ya specify dia mo anase me man so ka ho there be man so ka and branding issue any person see so your bema say your bar odo hu exercise juma di say mu a etiamra intemrani betumi ni we na jema empempi you know eya na akoye mma nko na ye chi omo na mma nko ye omo kujina court say yema money Africa had a ban on prostitution a na a man like Thai a yes in mano and nothing I'm repeating you who a mass of a police for a show more your my I say this year la bomb could say on my be a prostitute and that but my main can personal thing, but Minka and so said. And your mom would not quite one and Rano a woman saw a more prostitution. Mo one cacrank maybe so. It's a share, yeah, a costona, a social media near idea, a man in them you bought the number to so frame here. It makes me know why you say, makes me know why you sleep. Nina and Ranitia. Me who say a police for any prosecutors near the Dominion travel people. But Emrano a broad enough a cabasa for phoning in a Jamie kind and yet or Bana Bemana or this Sankita who no per se pet and a Emrano is here. You see, oh, fear now the whole end and the Brussels. Say, Brussels say, yeah, prostitute, 224 name of a client, every day to the shame one. Wouldn't pass in the Audiano. One can some random between you. Do also, or no, I don't say they are between us. Or no, or pen or bad, no, a pen bema on any base here. Stanley Paninsula, Utiamra, inti. Obia oye bibia eboama tutu ejuma ne koso saa nipa no emra etia dia oye no police betumi akire no ebetumi di netina court abodi ko edu court nso ebetumi aconvicte saa nipa na councilor mejidi passe what say dia friend hook up no na hook up no eno no yen kohunu se bia wugina kwan ho anasa wudi ofie aye brothel ya woye bibia etesa but
ye won krofo bi a wo mo no wo mo ye campaigns wo game no mu ne ehia ne se wo te wo dem na wafa phone ni afro se esumesi ana wo benten se wo hia wo bi na waba begigi nani e wo mpem se de ye nimu wo mo adwuma no enti saa nkrofo na wo mo nyina kwan ho wo mo so a wo mo sheda MBA brothel bi a wo mo de yesabat wo mo business mo no wo mo ye be den na emra no so ene wo mo adili eno die so na emra tie offense biara say ya show that you whom say why did you tia amra no enti ye hwe obi chrono say wo abokro sa so ye nche da enti ya na enye say emra no is na chrono bo why be na sa ni pa na abai nsa enya nsa enti wo hwe ye emra na Sompa FM prostitution point here obe faswa obe botutu ewo omani but omo muti omu fia omo ye omo course frem for me be siaro aya na say police for maybe who sanko for no mu obi iti ye na good citizens I be train kopo to attract a police for my police for him say obi wa say you might be say and all you're not putting for it to me. I what you say, Nipano, am I married? Yeah, make account so they say, one of the ways I make us a police for more home day and a buying your more home day, they say. And then when you will be brave or social media, and then will be social media now, I call like it way, or advertising, and who say, okay, short service as friend number, we okay, long service as. When now I was saying cyber security agency police for etuni na omutumi ye nhwemu exercise nipa we na nti omo a omo ti omo fie pa omo friend ye ya idea e bet and I be hu ye na o se e police for enkaye and I said that we control me na omutumi hwehwem omo dey about social media omo ye hu cap media Ghana need important for police mean time from where who says the police for bomb who more here on be who say cause to social media on be to me council yensha de sa good citizen ya wo kan wase yemfa nse me ni obi tifie na minim se adwuma nipa no wo ye nie na me pese me ko tit ne to e kire police fo no mbisa me sa dance ye ben na me wa me de ebe supported the American then would I need evidence bia me de be police for na ansa no betimi atu anamo bia na there be so evidence fine and no here but only evidence what the end say who call logic complaint okay and run magana ni bia who find say your investigation ye aban ejuma. Okay. Abanye say ejuma no to police service any other agencies na nti say who should be abrabo who should be ejuma oye as a nipa no gidi say efia on ne say no tumtum na obo who dey so about catch police say you dey we ni ehu ni police for na your mo duty say on be nhwehwem no be nyom evidence and the police for the big dinner so and this nipa no akokon inti enye citizen ni duty say after no push share as same unit and start their contact police for no dey say what is about to after action about complaint that from not police for no higher investigation so evidence here when we say nipa no or yes say juma no na so evidence wey support here fine for a complaint na ubet me e dey ama police for but who near enyina so a won ti a wo ka che police for say nipa no hwa say ejuma we no ye no bet me the star enyina so na ma police e hu ya so be wo evidence ya police no so mo hwehwem nya evidence so bet so aposa nipa ni ko edu e de na ko jina hate lawyer ansa ne ebeja wa mo akono yenhye ususu se asoman no edie ben na ye laki edie ne yenye ne ye because nipa 31 ya ye che wo mo no obi ani ho a wo ye Ghana ni o
wo nyina ye amanhodo so adehye a ye de wo mo abepie mu ewo oman mu ba be ye sa adwuma no he fan ye kobone ehe ne anya adwuma ni ye enti na bra no bia no kyese nkrofo ya se ye so wo mo ba eni asem kese pa die di kan wo hwe ye borders a obeka say your borders near porous menti and for bebre a omo wo me ma bebre na ye Nigeria for Togo for ni ade omo ba oman mu ebe border ye nyina ye tie sompa omo mfa bebre na so mfa plane no mo di aba because offer plane now the ba oman ni mu a because to be share immigration e wo hono ma me do me bi se on sem kakra ni ade bebre na yusu airport no mo de ba bebre na fa car you mo illegally across the border any idea you ma bo mine the problem is say Ghana you need very good immigration enforcement over your borders nti Nigeria need be akọ the chroma of boabo amayo abeye 10 bia no aka chom say me do mo ba Ghana abeye adwuma even kwa na amayo no po mu ni adwuma ye do mo ba Ghana abeye anasi ajo mu kase ajo mo ba Ghana ya be mo adwuma nipa no odi omo ban na etia omo ka ska ni ade a odi omo ban so mo ye adwuma bi tia sa nipa neka so wo be du a omo nye adwuma bia na de oso mo ye ne se omo be ji ye tutu adwuma ni nti de di kind to time ye borders e wo say ye share ye borders ni na ye hu nkrofo a o metumi aba o man ni mu nipa no ba adwuma be important na oba be ye we shouldn't have a situation that obetumi abo man mu say officer abo man mu keke on be ye adwuma bia ye adwuma obetumi aye oye ne kan nipa ne ba dia na adwuma we na me kan say ye adwuma efo a nipa ne betumi be ne ho adom ti e hu ne say ne ye di kind to ye immigration policy e wo say ye hwe na ye si anakwan ye me kan count ne say in na me type efa cantonments upper police station police headquarters and who kakra as they say who regional headquarters no power kakra na wo fra ko soro ho abesia for Labonia me type for anajo ni kofia police waste your barrier wo ho no man na my way to jina ho no ma omo ye omo ejuma really enti e tell say o man na nkasa no police woni omo betimi atiche perform we say ejuma we na omo hwe so enyo mo ejuma e wo so mo ye nti emrepi no e be kosoa e wo mu ani ake omumu bi ye no makogina court e do makogina court ne ye be fine omo betie wie ye nhwe say e do mesa ko back to omo probe adu do omo ko back to omo probe crowd mesa ba ha nti sa ho na issue ni wo no e be see border no e ma san ko we Emma Mumbe say Juma way, and then also police for no Sompa FM. Bayo mo Juma ni ye. For way, when a bear, Jane J. Jomo Nancy Ghana one or once a while near Chiomo. Mekase a bit a kidnapping, and it be to say prostitution. Air cost to Ghana have the breed. A influence of a lot of foreigners on Ghana for it Iowa. Some time ago, no one to say I kidnapped you or Ghana. It was not yeah. Now saying you bet the Nipa 8 in a D stage man. We come not back open a Ghana 7 Nigeria 4 and now 6 Nigeria 4 not Togo ni back who be into a train and say a lot of these things are air cost or mine no be brain. Say I share immigration policy. Your police force one to come on. Ghana for bebre almost see unemployment near James almost here. They will be influenced by these things. If you know any at the part Emma or mine. If you want to say or say your boy a home dina you see lawyer and you marry my yenda was see ye pa any obre any wadaji yada say. Ebusianfo panyini kese ya ene nukodi enkomo yi eye lawyer Noah Adamte we yemranim ni waboa yen
edi akọ school na said ye ne ka commercial sex work ho asem se wodi nipadua bo tutu no asem ne nyina na lawyer abọ ne tofa no se ya hye ahodo so ye borders and immigration adwuma no akọfom be mu ago enti esese wo mutimi ayire niema mu dankran bambo ho asem ewo ye borders no emu sanse dodo no a wo mo ba Ghana ha no ene ye kan nipa 31 ya kire wo mu obi akure ni ho a wo ye Ghana ni wo mu nyina efa eye Nigeria fo ene efa nso Afri Cameroon ebu ho no aso be he na Liberia ni ba ko bi nso no wo frem enti ensem no akwakoye bebre police fo yi ena lawyer e kan wo gina ha na sabi no so wasiesie ne ho address ya hye ne niam nketenkete asoso ne pa begina kwan no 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 so kita ne bag gina kwan no ho a police ni ne kura wo man wo mu a na eba wo mu a no wo se ne ye soup baako no wo mate asim no wo machichi nipa no so no bretenten santen no wo majatum na chese obi a eye de wo pe e wo man mu enti nkomo ne de enso ha bre sefatam ne bekosoa edi amohu dawuro se de be ya enima bi atete sei se na lawyer kan influencer wo mode ba Ghana fo no so no hadwene ene kidnapping na obete yesi ya chi obi asie ene obi akohye be ma bi dan mu ama ade chen ye wansore ho nsem no akwakoye bebre enti ho nkomo na ye de abre no na ye kai wo se enwumre yi enkomo a ye di ye ene de ye de ba beto akase bo no so de ama onyina no Leicester Company Limited a womde yas toothpaste ene ne brush abe dwama so na so asene yas de ya kan wasam aka kire wo se proye de se be enye ai enum kankan emwa egu nipa enu ase enti se wo ni obube kwa akokasa na nipa na twetwetwe ne ho no ya na hadwene pa yas toothpaste and a brush ni bi na fatwu se brush na ya ne se enye den too much enti brush bi wo ho no wa de twu se no obi gina ha ene dome market kura no wote se obi ese so obi se so ye dede nipa ba akosi a wo tue da bi ya ze de ya brush na ya ene kama adantemu eno enye din bebre eno so a enye mre too much yiyi enema impurities na akwa hyehye wo se ase no eyi ni nyina edi free ho ba bi tontontonto sa ne ma bia provision shop kwa ya de se wo benya bi ato number wo betimi afre enkran na watu bi ato no 050 1619588 050161958 Kumasen so 0501390338 na woni mpenifo akasa sompa achedie yabo yaba sede sompa afi bia ye edema yetiefo no afi nso yakan hu biom nti sompa Kumasi 93.1 sompa takwa 101.1 Techuman 106.1 Enkranza 90.7 Sunyai 98.9 ena Enkran Sompa 106.5 ye nyina yaka ye ho abom ene ye de sompa chede program no eba wakwan mu bronya brei say ye 1 November yi mu de wutim sa ka be bosome ba kontam na chese ye kwakodi bronya enesa na duru sa bre so a ye nso kakra wa no aye wo no na ya pebi aka ho ne ye de aboa ama enyanka ewusia ekunafo ya wo mo eho kire wo mo ne aboa wo mo enti ye geniema no se wo emo fa be boa yen anwa ti tomatoes samna entoma entade de wase kura bia woyegu a wonfa nya hwe empaboa mepato enkofa mpaboa bia ne to atete kura ya ye de cha enye yie na bia wontade no dodo no akura gu wardrobe no mu hu de wode ye sese bibre yen wate mpaboa no wasa sese bibre yen na yen so kakra na yenya ne yemfa nka ho ne yemfa nkoma ekunafo ene wo mu a wo mu enibie enti se wo ye okunani a Sompa FM branch bia eben wo no koho ne ko register wudin because dane true so a ye hwe wudin a ni ama ode yesese ye de ma na ode ko na so de akwakodu ubronya kama enti wa meturo wudin na sa da ne bedru ho no mo a me pacho agese ya che niema no ma wo mo ma betro mudi no wo manya wo mo de awia ansa na de beka no ya da ne ekire de ma eba na sanso wa hwe abeka se yesisi wu enso na eye wa na wa ye nti ba bia Sompa branch bia eben wo no ko ne kotire udin wo ho mo a bia muntimi fa niema no emma muntimi nkoto samena no ne ntoma na niema no emma no na bia pesa wo ye ne mobile money ede maye no me pato number wo be send sika no ede aguso no 0598 559802 0598 559802 na edia ebeba Terra One Media ana Blessed Foster so uhunu Terra One Media yen
so who Blessed Foster and so a apart from said dim ye wo send this car na ye din fufuro bia me pacho when ya number ni ye enti yesremo momwa ye said ye be ye betumi so aboa ekunafo no bronya breyi emu just hot kenke no ne ye kanfo dia ma wo ene de na nya asem kuma e wo yatna ye kese mu hanum se yo dokunu ne ye dia ma enkaire kura ya package e di kofie ye dia ma ye di kofie ohene yire waje boss ne be ye num wodi mienu ne wie ye no ene waje be ye num esese gu bag mu se wodi kofie no wone ne ma no wo ma kwa kodi sanse dokoro no ekoyie jos eye moto se yellow coin yi na ye dokono kama ho maku esi hu jaijai enti ye se mu amoto dokono e won kran ha no yate mo bre so betu dokono no as low as 3 Ghana cedis ne koton wodi ane se wo be ye wo mako esi hu se nkruma so wa ye esi hu no wache wonam na chese wona wo ese ne safo wote ha pointy fingers wo bi so no dokono no e ba ye no wani ahio wo beti mienu miensa ro ne nsa wo mu na nam no enam no wo jetena ho na chese wo bom mode we na chese koye just hot kinky number wo be frɛ wo mo wo so no 05 0256 068832 0256 068832 wo hwehwɛ wo mo a wo mo dome commercial bank no echi ho no mo a ɛhɔ ɛna obehunu just hot kinky ye ka wo sɛ HPV vaccine empane no oba bai wa na wadi 9 years kopem 14 years no ko nafa no ko ayasa bia bi ɛbɛn wo no nkɔ wo bi ɛboa esi kokra mo a ɛtɔ ma wo de na no kwan enti Ghana Health Services for na edane amaneboyi achi ede ama etiefuo midimafo herbal center Dr. Time da so eno no wo se yade be na etete wo bra enkran poku asemayira na wonfa ebrento yade no so se mubuye yade bi na kan wo egu honom hypertension kidney ene wo se a wo kra de yemfamfa na fikyire se yese wa ware mfie be de wo ho na wo ma doctor se bra na wo ma obani ria na waba bedasi echiri typhoid ene etete wo malaria ni nyina doctor eye hu adwuma e wo poku asemayira number no eye 0244774282 0244774282 na 0500 727215 onga eno ena yedeje ye 3 points aduane ni bekoyie na wate de ewo wanimu agye se wo de onga kakra bi apetepete so na timi abo antifro ye na wo ye nkwan se bia wo grille tilapia yi ebie unya onga 3 mix ni bia ginger wom garlic wo ho onion so wo ho na ne nyina ya ka bom na wo de season wonam no na ehyeye FDA4 agye atom se eye enti wo yusu a wo ha bia eni hu adwama so bebia tonton sane mani bia no wo benya bia to time about mixture oba part time no time eba mixture de se wo 3 dia me pacho kopa bi nenom ebebo yi ni nyina de afiri ho awia we dokunu ba ya ne ye due na amanfo che ho wo so manum ato nam se hwe manum ato mu bedi because time no ennesi ha yi enti wo nom ba ko a no wakọ no wakodi dokunu no because no na beba appetite no general body pain se me ni pedua ya me ya emfa time efichire kura afa immune system no so betime agina brane na ohawa wo dwunso mu ne mpamu nso no afiri ho a na time HH mixture ene ne capsules baby atuntu onuru bia obenya bia to 0244417669 0244417669 one more adawma ena yede hot bite kase bono bre wakwemom na ye toa kase bono so twen yes many tete na yemfa de aka emrew ewie ebusuafo aduane wo fie dibi na aduane sayanso enye efise economy ne sane ane amasia ye no wanhwe ya na okoto agui na akwakoda ne asemunti aduane ba na wagene dodo mu Joseph Ada Roma ene enwumeko enkaye nti yemfa hot bite kase ne to so no entime emfa emamo na ye to fa de ani akyeremo ewo atoye mantamu na ne nyina no ene se dofso enkrabata ye no ewo Western Central Regional Police Command
mu no wonom aye adwuma so papa sanse wo hwe eye ahyase kase ya adwoa edi nkan ede ba ya wone lawyer etwetwe ho nkomo no a be sibra abrabo ya emayiwanum binum a wonom efri amahodo so eduemu ewo my Ghana ha se nom ebebo sabra no eye ade a wo kire se wonom ede ababa wabi ya wanya mfinhia no edunum wo se wonom kidnapping no ena wonom ede ne bepie mo wo my Ghana mu ha se nom a wode no ebe rasa adwumanim ya dosufo ada roment ne ye kasei wonom akotwitwa ajababa wada wanya mfinhia dunum no na enkyeremu esiase ya wo mo ede ma ye no ene se na no dwuada ye twemu yada November bosomi de to so miensa ewa afimu no ena eye policefo ensaka baba wabi a wode eye Joyce Ogbonna ya wanya mfinhia no aduonu enum 25 years ewo aboso kro ye no ebentakwa na ne nyina ene se akwada wanya mfinhia dunum yi ne papa ya ye frane se Ogbonno onugbo ade a wono so ebe ye report bi ede kire wo mu se ne baba yuwa no ade a wayira ewo October bosomi ni mo na hyase na wo kire se ekwan ya kwada no fa so yira ye no na wonte ne ho ase elma enam so nte no wode kwadan a policefo na wo kire se be se bosomi October ne de to so aduonu nan ni mo no ena papa ne kire se wonya akọ na kọ no ade a ne ba ne na wote ye enyina ne se enipa bonni bi ya ye friend se joy no ade a wode no aye enipa adwadie kwan so ena be wura mu my Ghana ha se no ma wo kire se atete ye ya wode ne namu no wakopɛ dan ene ode ababa wa na wura mu ena kyese wo twe mema bre no wo twe bre ne na wo ne no edi agoro mu empaso agoro ne wi a no ono no age ho sika eno ena policefo no kyere se wonom ete sansam no a wo mu di akire no ena temam ni bi nso ada roment no wotimi eboa policefo eye anoma bo hwemagu wasoma enam so nte no wakwache ababa wa ya ye friend Joy na wo kyere se enyu ono nko a ena wonam a wodi sa abonefo samin ninu ya baby a friend say golden blessing watch say ono na jeji ababa wa itakra wo jem de no defe na say o omu wa Enugu state wo Nigeria manimo na wokope adwuma pa de ama no wo Lagos na Lagos no nko wi a ekowi akire no na che say golden blessing ababa wa no de akwada na wanya mfinhye dunu no mu akwa eye Joy Ogbonna na no eno no so di ni wura mu wo my Ghana ha se no mu a okopie mu wo takwa mpotem wo koya no ene ye wo dan ni wo sum ni dutumu ene ni mobile phone kita no se de wagye ni nyina da ene wode ne ye sa adwuma na eye kasa ni de policefo akache no ya wo mo so afa wo mo hwe doso ne bonefo sem ene akaya kade so no wono akwache ababawa ya ye friend se Joy no ya wo nua ba wo ka ho a golden no de wadwane ya sabre wo che se wo penechira kwa baabi a wonya nanso no wo behwa na baabi okotebia no watimi atwe na ba na wo che se wo boaboa ene ma no a enche bia no wode Joy ebekwa akogina mu ewo court na emra no sede sisie bia no wo mu etimi de abono ne kurakura mu no ena wonom eche se wo mu de ababa wo no wanya mfinhye dunum no kwa ya sabia se doctor for hwe ne mu se bia daboko no ekowi eche se akwada no kura wadi nkan afanyinsen ewo be sibra ebre ne mu nte no police for ya wonom so watoye mantemu meche Western Central Regional Police Command no de adesrade amagana for se senia wonom si boa wo madwuma no mu ntonkoso no so enya hofama so obeye bia boa se be ya wo my Ghana enam enipa dwade ho ensem so ene Ghana ye bambo ho ensem so ne titru wona woni kamafo no wobeko de amayen na waboye ho ban ensem wese nyina no ASP Beatrice Texan wono ena edankita hodia no de ma wonom wono ena ne nsa ehyekrata yase ensem no yada ne biachi de ama we Arishmama yem free post for amane boy ho na yem fam wom e won semfufo emo na ye kopemu e won finfin mantemo asemfo so mansin mu ene yegina setiefo ebeka ye October bosome no ne de na etoso eduonu enkron arewo sembi esi e wasemfo so a na efa kwabna ata ye adodo no a efe no ata salinko ye akwam kafo meche am robbers ekoto share so bro no awo ne se kan ekwi ase na chese wa prepare mu odempa ya ye de no kopiemu e wa yasabia na ene Sompa kasia kopiem wo no mu a ye ne ata edi nkomo ya wo chase fibra sa asemi esi ye no asa posifo no ebam na nso besi ne enya de a wo mo atimi edi mu aye papa bi a ade aba afa nipa kora wo mo kodi sa nyamransam no na wo de tudwo se empempe de wo hia ene atentene na mo hospital
nti no boys a omo ye we omo bo a me a bibia we no e kire me say boy no kofo car okofo taxi no okofo ye no omo ye say wonjina ma omo ta no so ama okomane ekusi nipa bone for no ma odwane nti okosi no omo che driver ni ne de ba police station omo de ne ba police station no omo jai driver ni no mi amede masem no minim de nti a omo ja no omo anka hwe ankyere me na omo jai we no omo jai driver mi susu se driver ni mu hu bi pa. If you say driver ni no emra car no ekoba asano na according to omo amokoche driver ni say okura fallen number won achi na okura Ghana number. Arisma nipo kasa ye atasalinko wano ena kwemkafo ekoto hye no so prepra no na enu nechi no ye ne atasalinko ebusuafo enso twetwe nkomo ema wo mo de se etudwa Biachi obi a wo ye part of criminal act na mo ja no wa blekura nipa na victim no amuri no bone no woni masam no ho hwe no CID no masam no ho hwe enti ye ne de adesrede a ye de sre IGP a wo so ne say fosia say no incidents bebre si ye ko police station e da ne police case wa blekura ye entimi nko ba bia ba say we de ye njamu ma enye police case asem ni si ne de ama huwa boye pa yedampo a yesuro yentumi en efisa sa 70 ntino ama yentumi enye yehu bia first na nkobetumi ade akoyi na dwuma enya ni sika ba sisi ano case ni sisa no sisi na ma ntumi nkobe glass Arisma eni awodro ekotie yei eye atasalinko nebusuafo na wote se wo makosem ne tudwa Yedaswa ejina emfinfin mantem no mo na beto dwase abamu obi a wadi mfihia no adunu mienu 22 years edin a eba montia ne kwaku na aprosifo achi no wo mu esusu se akoda abamu a wono so edi mfihia no enso 7 years sebe wakochi akoda no adane nachi afa nachi asemi esiye ewo mankesim emfinfin mantem na yesi mpotemu bia ye frɛ honom nananom awia kataban ena kwaku ekoye akodane sa na akodane papa ye friend Francis Techi wabra woni yensen training erekanan etwetwe nkomo no wose wo wasode korapo a wapon wo afei ni wo bafie ena obi efriend wo fon so se wo ma kira brantie bi ni wo mahunu se ade a wode aye ne ba no eno no ampampa wo ba ye obi se akodane gitumu se kwaku aye ne sa ena kwaku no ankasa so gitumu se waye bibia etesa enti entem so mankesim jedu divisional police command ehon wo mko asem no amane ya wo mko dan echi edema wo mo aye kase wo mo so akire owura no a enche yede no ekwakopie mu ewo court na wo hye ye Facebook page no so a ebemu ano 22 years kwaku no ni mfonyini ne de ato ho no wo hye jalabia tuntum ena kyese wadan na suma na num mobombo te se de enye wono ko ane di sa adwuma no enti ni mfonyini ne da ye Facebook page no eso no na asemi beto dwan wo manfo dodo no na de wo manu atomu bi se we die wo mu gyae ma ne kwa enya de se be ye Francis Techi ya wo ye akoda ni papa wo kire nsem ni mu e kire Sompa kase Mrs. Francis Techi se pele human you come for from mapping ene de na main today abranti ja fa maba no to fiti that time no wa bo asono ko ko 1 to 2 no no ntimi rashe ko mo bia no roye ko hospital ye ko hospital doctor chen yenya fa no ko police station na ye ko police station wo bi sa fa na afro confirm there ampa wa fa nti ana doctor police boy ya me there ye no ko hospital nti ana pe ye na mi yenya fa no ko hospital ye bi sa maba no so kan ko police station wo ya ko doctor na fa so kan afra so na boy na so bona no mito na wa ai ma ntane pe yako hospital ya fa hospital na doctor ko wa kwene ye huma itibada na abada nti obi se na asoma wo ba atune de ene ya yekoti esese yi eye owura Francis Techi ono ni eja edema akoda ya wadi emfie nson a 22 year old kwaku wakodane nachi afa no na amaneboyi yensen training Eric Anan ene de bai
Anopei adehye ya wonom ewo kragon ye no ewo Tama West kroponi mo eya ade awanti asamde ni nyina da ene se maame bia wono ene ne mamienu wonom ekwoka abrosan bia no etoso miense adwirigu ye ase ema enam so hubua pa na adehye ene tememofo ya wonom ho no etimi chichire wonom emantam wonom na wo kyerese wonka bi nhwemu besa homache 4:30 am ho ena kyerese wonom ete se dede bi ya kyerese ase dan bi adwiregu na wonom ekoye no na se enipa bi hya wana momo aye neo awrade boy no obi mu aye neo mokohwe ya na kyerese maami ene ne mamienu ena ehye dan yase no enam so nte no aturenche boabo for National Disaster Management Organization nadmofo afa Ghana National Fire Service dum jadwumeko eni police for eyade a wonom eho ye ha ya wonom etime ekobo ban eyi nkofo ya wade wonom akogu ayasabia ewo International Maritime Hospital ye no ewo Tama Dr. Fogina wo so ntenten a wo hwe age wonom enkwa na ne nyina mu no adehye no ekire se wo besre empanyimfo si adegya wane ye dia so wo hwe enema akade a ebinum edisi wonom dan na eya na ne papa yomu no enhyeda enwiemu de na obesre se wonom nhwe se beya wo hawa etise no wo mbebo mani akọ na ebi entimi ensibiem ne nyina mu no ayade a wonom ekire se empanyimfo ede eye nhwemu mapa egu akwan mu ehwa de kodi enam so nte no emasa atorenchemu esiye MC ya wono ewo Tama West Ludwig Tei Totime wono ene yamane bofo ekasaye ebisa ne se aso wate asemi na wate anamoto ben ena wotu ede afa ho. So he's on this way, that's Mr. Fusu, is on this way from Kumasi to Accra. So in the initial hours, the police were fully represented, the fire, all the needed security personnel were here. So a formal complaint has been laid to them, but we will follow through with all the sanctions that has to be meted out to the developer. And that I can assure the residents and everyone within the Tama West municipality. We will not sleep on this. We are going to take very, very strict measures against the developer and against anyone who is developing without permit. Ebusia abai crash peya wojiremu ewo Tama West kropono emu yewura Ludwig Tei ena yeko ekwoti no. Commission on Human Rights and Administrative Justice ya yetwaniti awa charge no what more tron krata at the ababontin ya wo mo chase enkane Commissioner General at Ghana Revenue Authority GRA Jumekuo no Dr. Amshadai Owusu Amwa e free eneya ekono oni wu kwan ese obeji dibrebi ewo aban mu mfinhia ne baako enum ene oni wu kwan kra eso obedi bra na obeye adwuma ewo aban mu won mo eche se won mo ye nhwehwemu bi ewu se wobra na oye Commissioner General no ewo Ghana Revenue Authority dwumeko na mu no sika bi efa ne nsase a emprempe won mo aye nhwehwemu won mo eche se eku ayefro won mo Movement for Truth and Accountability and afei Civil Society Organization August bosume no ne da na etoso ebienu August 2022 and mo enwu se yera Amshadai de sika bi akwakoma nkrofo bi a se bio aban no animo hwe eno so eda nchen a wow the contract or the contract awodo ama enumekuo bi miense bi nso a aban no animo hwe nti won beka se eye fraud chese sika fa na nsase a emprempre wo mo kan wasem no ebusua enye sika ketoa wo mo si 8,971,933.43 chese ebusua sika no emu edupa ya wo mo chese se sika nyina no efa Amshadai nensa ase na wo mo eto aso twem se nyumakuo miensa mabo wo mo din a wo mo chese ye de contract ema wo mo aban no enimu hwe no wo mo chese October bosome no ne dan na edin kan kra ewo 2021 mu wamo ewo award contract bi edema eye Sagel Motors and afei Trading Company Limited and afei companies mienu bi so eka ho a wamo chese ekabo mu no and eye miensa ya wode sa contract ndema wamo a aban no animo hwe enti wamo hwehwemu a tete sika no ewo soro pa sa contract na wode ma wamo no na wamo chese eno kra da nchen a 2023 no nso no wasanso edi sika
bi ekɔ share na account mu ya eno nso kra no na kyɛ sɛ yɛbɛka sɛ fraud we wie sika no de akwa kogu na account mu a kyɛ sɛ aban no anim hwee enti wɔn se wɔn mu nyinaa ɛna wɔn ayɛ nhwehwɛmu a kwahu sɛ papa no sɛ wa bɔ man ne kapopopo pɛnyɛ sika wadie no ɛnyɛ sika ketewa ɛno na nam so ma wɔn kyɛ sɛ wɔn gyina wɔn mambra ɛso Public Procurement Act no 2003 at 663 ɛna wɔn gyina so ɛsɛ papa no efiri ɛnɛ yɛ kɔ no ɛyɛ ade a ontimi ɛnkɔdi di bere bia ɛwɔ aban mu anaasɛ ontimi nyɛ adwuma ɛwɔ aban mu saa bɛyɛ mfie no enum ansa koraa na watumi ahwɛ n'asɛm no wɔn aka wie sɛ wɔn ka wie na kyɛ sɛ bibia ɛdeda n'akwan mu na deɛ nhwehwɛmu wɔn yɛyɛ ɛde bɛsi ɛnɛ yi wɔn ho sɛ bia ne ho so deɛ ɛneɛ wɔbɛtumi akɔso ayi n'adwuma na mmom no sɛ ebu bɔ no a ɛneɛ wɔ sɛ mmara no ɛne didi sɛdeɛ sɛ na ɛfata wɔn de wɔn nsɛm ɛbɛwieɛ no ɛna wɔn ɛde to PPE anim ɛsɛ mprempre ɛwɔ sɛ wɔn de wɔn mambra no ɛde yɛ adwuma paa na nipa bi a wobɛwɔ di bere bi na sɛ bi osika bi bɛfa wɔn sase na aban no anim hwɛ no na kyɛ sɛ mmara no ɛne wɔdi sɛdeɛ sɛ na ɛfata shraj ɛna wɔn de sankrata yi ɛbaayɛ na ye free shraj fo akache na ye de ani twemu ewo ECG ni PDS nsensem no emu na Electricity Company of Ghana Limited ECG adwumakuo no na wo mu adi enkunim ewo asɛm a ye de kodan court kɛseɛ ewo London ya ne nyina no efa Power Distribution Services Sompa Ghana Limited ya ye trinity wa efa ne PDS na abra ruling no eba ye na kyɛ sɛ emfie miensa entamuni a ECG ni PDS fo wo mu contractor ɛho asɛm bɛyɛ ho ewo emu no afei ena mfie miensa chi abrewe poma kwan mu a court no abu asɛm no a wo mo hyira ECG fo edi nkunim ɛwɔ saa ensɛm no na yenko ye chikakra afempi no eni edunkron 2019 ena PDS fo ebeteki over wɔn bɛfa dwumadi ahodo na ECG fo wo mu di no wɔn bɛhwɛ ɛhwɛ so na ɛyɛ mfie aduro no contract bi na nkɛsɛ sɛ adwumakuo no mienu no wɔn ɛkɔ ya Millennium Challenge Compact na ɛhyɛ saa program no ase a abanya no wɔte so saa brande ba yɛsɛ saa time no na ECG fo wo hwɛ wɔn dwumadi a wɔn mu di na nneɛma nhyɛ da nkoyie enkane asɛm ayɛ basa ɛka ɛna emini ECG fo ntinka wɔn dane adwuma no fa bi di ama nkorankora na nka wɔn so aboa na NS investment bi no wɔn bɛyɛ anase sika bi no wɔn de bɛhyɛ ECG fo dwumakuo a wɔn wɔ no mu a na etimi aboa ma enkane ho nsɛm no etimi agina brane ɛwɔ man mu ɛno nti ɛn wɔn kɔfa saa PDS contract no ɛbaayɛ na yɛ awɔde contract no anche bia ɛn wɔn mu ekyiremu sɛ nhwehwɛmu bi kɔ so a AI Court Insurance and Reinsurance Company for ɛna yɛ san nhwehwɛmu no bɛhunu sɛ ei sɛ contract no a yɛadane ɛde ama PDS for no sɛ na dwiri mu bi wɔ mu ɛyɛ fraudulent contract and wɔn de ma wɔn no enti ɛyɛ ade ɛsɛ saa contract na yɛtwam ɛho asɛm bɛyɛ ho ɛwɔ man mu ana PDS for sɛ wɔn nte aseɛ ɛde nkrata ba yɛ bɛkyerɛ mu si wɔ contract ne deɛ ɛyɛ ade ɛsɛ bibia ɛda mu fan awia pom ɛnso still ECG for no ɛkyerɛ mu sɛ nya deɛ sɛ nneɛma no ɛkɔɔ sɛ deɛ wɔn nte aban no ɛtɛbiri asɛm no kopie mu ɛwɔ court ne yɛdi kan wɔn di kan kɔ court bi a wɔkata ɛma sɛ deɛ na nkɔmɔ no die na ɛsɛ sɛ wɔn refer asɛm no na ekopie mu ewo London enti enne ena ruling no aba wo mu kire mu se sa contract na ye no korɛ se PDS fo na dwirimudie proye ne kankan bi ekoso ewo maka kye ne nkudimdie akɔ ede ama ECG adwumakuo no na ebusia NDC abaiba ye ena wonam soafo ya wono ehwe nkronkoma mpuntuo ho nsem soafe ahensem ene osumfekuo ho ensenkan yeso no monyafo Ahmed Ibrahim so ya National Sanitation Day no wonom esan ede aba esansa ho die we no eho ehia ede mo odasane bia se be yampomde ho nsem ene sikasam ye toda bia aban ne hweguo ewo fi ho no yankase betimi aye ya afam de de aboa na yetimi ateso da sika no aban etimi ede mpuntu dwuma ewo ya boboa no ama setenemu ye die nso yense atimi aka na woyi eda edika na se eye bemenda edikan ewo bosumi biemu no na wo kire se wode edi dwuma we sei enam so ama mpanyimfo ahodo nyina da asom se twetwe ama ye kase wokopie mu ewo eye aban krache panyi ya wo no ewo German South kropon mu ewo
Brumantamu a won monyanfo Siata Watara wono so e de kokobo e de akọ e de ama na dehye ya wonom ewo eye kropon mu se wa wo bebo ho mpem na edane bedru wo se meyi me ho afiri mu no wo se ene ba bia omode wo begina no wankasa wo mpe wode nsem se nyina todwa wabra na dwumadie ni bi ekoso e wo drobo wabra wone nananom e de adehye bomu a na wonom eye nsiesie e wo ekrom wo yentie wonom nyamfo Siata Watala ne nsem a maame e de todwa e fa kokobo no e ho e wo se yesiesie ye mpotam ye monten so ene empo ye mfichire ahodo se beya efia ahodo no ye betimi ateso ye hwe se ye nsa kane no a ye ntiemra so a omo ama no ene dai me fa wafidie so na ya mo strong warning next sanitation day ye beye ne Wojamai South Municipal me kama timamufuo nyina ahu sei eye nhye so bia ede ne ho ehyem eye man adwuma Ghana mamra yebo man ne ho no e kire sei se ye man adwuma na wamfa wo ho anhyem a mra de wo ho bia no ye de bediu enti no me fa kwanya we so na maka kire timamufuo nyina sei enne de moa ba di no ye maba di akọ next month ye besan a ye bi e Wojamai South Municipality ni ha ye besan na repeat drobo na ya sane di kuro foforo a ka ho eno no wa mabia no ye chewa abane mra e wo ho bia no ye no ye bedi Ewusia abai krache penyin ya wono ewo eye Wojamai South kroponimo ewo Brumantam monyanfo Siata Watara ena yekọ ekotie no na eno echi no environmental health officer ya wono so ewo kroponimo yeren monyanfo Christopher Frempong wo kasaye SCC ye ya som yie pa ye hwese kroma honidie no ebekoso ewo Wojamai South ya fise ahonidie eka ho a ebeboa ema nipa mpomdin akoso ama nipa nso ewa ahoden a man ne kikire no ebetimi akọ nanim sede ye nyina ye wosan anisuade ho tie da mampanya ase sesa adwumadie wo ne ba ye no so samansama ya sompa ye de ye adwuma tie besere se bibia ya nke hia beboa me adwumadie ya kama penfo nso moaye na yentimi nye mampanya kama Ebusia wedum nyina echi no na ohipopro ya wote adwaso edema adehye ya wonom so wodrobo na se drobo na nanum atankonyansa ase so okochire dom sechi akon wono so edna no edisemu a etwato edema sei unity don redo na wa kire se unity because enyame abode mama na ambia eno abefoso api ndi won dim restrict ni pass don't do it here na ongoyome and say you create space am baby made them catch say next week mba hana me hu say baji pavement ya me na wote me assembly e be nya biaka because yes can be dey yoyo bamba yes can na nyo say your pavement na wo dey abo tabeguso ato ene ya etwagu ye eye ohipopro ya wote adwaso e wodrobo na nanum atankonyansa ase so okochire dom sechi akon Yatwaka se bono eso na honorable kwamna minta kando eyo soafo ya wono ne hwe ya pomdi e wonsam so wode atodwa se junior nurses ana junior medical doctors ye ba be yi wo mo wa mu chichemu eduonwotwe 80% ye no e 700 junior doctors medical doctors ana wo mo ekwakoye adwuma nti wo chese nje bia wo mo be hyase na wo makwakoye adwuma woni sentrofo di nkomosi. I've started hosting junior doctors, and we are doing not less than 700 of them this year, and the process is ongoing. We are determined to host not less than 80% of these 700 junior districts. It is not an easy decision, but it's a necessary one, and that's where we are getting the feedback from our dear medical doctors, especially the junior ones. I saw a very long list wanting to go to UGMC. You can get more than 10% of the list you have brought. I'm being very honest. It will interest you to know that about 80% of the medical doctors we have in this country is shared between Accra and Kumasi. So we want to serve our country. The country, and I'm the first person to admit that the country has invested in some of us. So it is not as if we are punishing. And it's my money for Kasa ye a swap for one no
nipa okasa ye eyoswafo a wono ene hwe yapomdi wonsam so yeru akwamna minta account no wie ye no na wode niema bi edekoma University of Ghana Medical Center so womonje na womfa hwe ayafo. Yeah, so every health facility and the kind of equipment they need. So you cannot go and put an anesthesia machine at the check compound. It is useless. And so government has taken the decision to retool our health facilities, number one. This is just the beginning. We have 50 anesthesia machines. Kolebu, because of the enormity of work they do, we are giving them 8 out of the 50. This is the first tranche. And we'll make sure that what we have for now will be evenly distributed per the needs of the facilities we have in this country. And we've also requested that they take very good care of it. Government is not going to do the retooling alone. We're going to include the private sector. PPP is part of the retooling. Now we are working on dialysis machines. From there, we'll go to the next point. So nipa okasa ye yaswafo ya wono ene hwe yapomdi wonsam so yeru akwabna minta akando. Yeah, toa hot bite kase bono eso apomdi mu ane da so ejina Food and Drugs Authority ya ye twaniti awa efre no FDA4 ena womode ensem bi abetu dwase drink bi ewo ejaman so ya edin a eda so ye Choice Irish Cream Flavored Drink. Choice Irish Cream Flavored Drink. Na sa drink no womo si enimanimu ya womo sanfamra FDA4 ho. Womo nyina emfiri adwa so sanse lab test ahodo a womo aye ne hwehwemu a womo aye kire se drink no a aba edwaman so no ewo ade bi womo aye frɛ no sildenafil citrate ya eno no eye ade bi anka yedi etreat se bebema ne bema no emu adwuma. Enti sa ade no a ewo drink no mu nka wo bia ekodwo to ene yede sa anase wo bia wo akomayade na wo hye nkrata ya FDA4 ede ba ye no a wo mo se product no wo mo de ba ye no na sa ade no enim akire ekodwama so ansan wo behunu se label ne kura no a ebo drink ne hono niema nka wo de ko FDA4 honom no mo hwehwe mu a wo se drink bia na se product bia ne ye wo ingredients ya ne nyina no wo mo kyerɛ bo ho wo mo de ko ma FDA4 hwe se bibia ye kama ansan na woma di approval na aba abonten na we no akire kura product na ba dwama so ansan wo mu no se saa de no wo drink no mu a FDA4 woma hunu e wo honom ti na esesa wo mo recall product no eba biem na wo mo yenhyehyemu enti wo mo se ne enti a wo mo fresh product ne back ne se e ma apomden wonsam wo hwe ya na akwakọ ye ohaw sanse obi wo honom a wo no maduru a e bia e wo nitroglycerin eno no ye ade bi ye ka ingredient a ye de ye enuro bi ho enti se wo fa aduro bi a sa nitroglycerin ni bi wom na wo san konom product ya ye ka ho asem ya wan hwe ya na e de blood pressure no ida se ebe kosra broso ana se betia ba fom kra eno so ya na wo mu kirem se e hadwene ebetimi di stroke mubuye ya de bi abeto o manfo so enti wo ye no so firi horom a wan hwe ya ukonom aduro no a eni adaworoma wo bema no ebegina so kreben ya ede oyaw dodo no a ebebre wo enu nti no wo se de ebeya apomden ho nsem Ghana fo ebetimi akonkan ti no sa product na ye kan wasem no manfo nyina enya hweye wo ho product ni din biom eye Choice Irish Cream Flavored Drink enti so akoto bi agu fridge mu a mepacho pa kisi ba bi ansa kopem se FDA4 hwehwemu a wo mo ye no ebetimi abawiye Yefro pomden ho nsem ne yefe ni enkyeremo e wa twentwe ho ensem e bobo so beda neto so edunsia na yeda benada e na Yewra John Dramani Mahama Mampanyin e de eye empa ho etu dwa e wo afienya ni nyina da ene sesebe ya kwantempo ho nsem so no ebetimi akoya ma twentwe ho nsem amafo no so afem no bibia betimi asipi assistant no wode dwumadie ya no e ka no hyehyeye ho Big Push Road Project no e de aba na wo kyerɛ sɛ we say ni nyina no yakwan a enye de amonchemonka adedemo ene de ekeka ho a eno so ha atwentwe no ebeboa ama etimi ayi no afiri ho na ene wode asem bia kwakoto dwa e kyerɛ sɛ woba omaiga na nyina sɛ bosome be sɛ duonu ennan pɛ Ghana akwan nyina da ebeye fefefe acha bibre mu afam ha nyina da akwan na ne nyina no enam Big Push dwumadie no eso de nsem itudwa e wo Savannah Mantem wo abra na sola wo kwa ede aso akobɔ form ama kwan no wonom etimi akwakoyi bi e wo mpotem ho
At the same time, today represents a sword cutting for the reconstruction of the Fofoso Sola Road. As you can see, the Sola Fofoso Road was completed when I was president. Unfortunately, due to lack of maintenance, many parts of the road have deteriorated. And so the same contractor who's working on the Winchiwa Road has also been asked to work on the Fofoso to Sola Road. And I wish to repeat my apology and regrets to the people of Ghana that with the start of Big Push, the whole of Ghana is going to be a construction site for the next 2 years. Wherever in this country you go, roads will be being constructed. And so I ask Ghanaians to be patient with us and to accept the inconvenience, because 24 months after the launch of the Big Push, you will have the best roads in West Africa. Yenumun so che ope atadwufo wa eni chebi enfie mienu ntem Ghana kwan nyina beye fefefe won monyafo John Dramani Mahama Ghana mampanyin ena wode nsem we say etudwa e Savannah mantem ne den no ne kasa no achi so afo ya wono ehwe yakwan ne yakwantempo ho nsem so ya brekro na wasaya mrahebedwani ejiremo edema dehye ya mo adakru abato empesua so monyafo Kwame Govins Aboja wono so e kan nsem say editato. All the contractors working on this lane from Wenchi all the way to Wa here. We are very happy to be here. Your Excellency, today is another day you are making history. The contractors gathered here have already started work, and today we are doing Savannah region. Your Excellency, from Wenchi to Wa will be around 200 kilometers of road. Your Excellency, no government has ever created this level of ambition. Yes, indeed, a section of this road was awarded before you came, but the contractor never turned up to site because the financing was never secured. You are the one who came and you did not cancel that contract. You included it in the Big Push. That is why we are doing from Winchi to Wa today. Brofo kwesi besa henu ena wenchi ekwa wakwa no so no wokyere se abandada no edema contract na so no nya de asikasem no timitoto ye ema no nti no ono ba ye John Dramani Mahama wenyi sa kwan no ayipemu wode aka won ye ne wode sika bent no wo eba be ya ma bibia so akoyi atwentwe ho nsem no afa ne ntampa efra ewo adehye no ensem. Churchofo penyi dema MPP amanyoko no Yura Justin Frimpong Kodua na wode atodwa se bosumi ye di enum yi ana bosumi ye womi na chese na wotwe a ye besimi ya nyame ya domo a wo mo eba be membership card na chese wo ye obi a woni je MPP amanyoko no a obetimi aba no waba betwe odin ni ama o card no na edi dance ye ese wo ye MPP ni woni central for di nkomo. I'm happy to announce to you that starting next week we are continue with the issuing of membership card to our members. And I'm happy to announce to you that starting next week, we are continuing with the issuing of membership card to our members. Arishma mani fokasa ye Yura Justin Frimpong Kodua no wie ye no what was we chem se nyame ya domo a 2028 aba ye kwaton de MPP amanyuko won bedi nkunim. We have more than 2 years to bring to Ghanaians our record, to bring to Ghanaians what the New Patriotic Party stands for. And I can assure you, issues of apathy, issue of reconciliation, all will be addressed. And inshallah, come December 7, 2028, the New Patriotic Party will surely come back to power. The New Patriotic Party will surely come back to power. Ghanaians would have willed the NPP and the NDC, and I tell you, the difference will be clear. Thank you very much. Churchofo penyi dema MPP amanyoko no Yura Justin Frimpong Kodua nene ene ekotie ye no. Abusuafo ye kai mo se time heba mesha ya womode etidie draba ena eso yasene nenwumre ongan su free promacedo for honom medima for heba center Dr. Time da so eno no wo se fa yade ne bra na wontu ase emfa emawo na Jos Hot Kinkin so ene dokono papa ya ye didi dwuma ahodo so mpacha de no makacho se hwe nim ewo bronya breyi emuane mapa ene ye de ebre enyanka ene ekunafo Leicester Company Limited womde years toothpaste ene ne brush abe dwaman so woma dawroma yedane ye ho ye ba ye be kwa manoni ne ye de aka ato so.
Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichi o. Do. Na so ni se medie. Me the Yas toothpaste and then the brush and the twitwi mesima me nya homka. Senti na ye bokoi. Na medie me all-time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Aboa me ama sesei. Menum nso a enyunu anasa de ehia. Me sem fimfem me biem. Na wo hwese me sin aye fita sesrecha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwimese. Enti na wo sin efe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo num ye sham. Oh yes. Enu kretrodo. Yas herbal, Yas whitening, and the Yas total care gel toothpaste, and then the brush. Ebusian chamfa. Sa wo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. Anu won't here. Passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Hey, enesa Accra ne botem ye demo. An ye demo ampa. Be say de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send the 2 months and 8 years canon. Miss me connection and shut down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama or the Bem connection. What about the crow? About the cry. Stroke on so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim. Pokuase Maira Kwanoso. For doctor 0244-774-282 and at 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for Newa. Obiari hia emwashron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yinkrato yaso sano boafo Sompa achedie 2025 Yabo Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi konwo nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane and Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi agise wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wahadada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yemfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting mu biem 0598559802 edin wo so yetara 1 media anasa Blessed Foster bronya bosome ne bebodja trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie twem no emu adanse de de mu amu nim sompa achede 2025 yabo yaba TV Emma Aketiapa.
Emma akatua pade shiman ma yenwu nsem ni nyina abriu ewo eye amanone ensemu na yede ani echiremu ewo London abrochimemu wabra akwada bia wanya mfinhie dunan wo kyerese bibinti wontimi fa ne din entudwa yade a wode nasem ekokyere court se adaroma wonom enka bima no esansa na wofo kwan ya wonom de ne faso no enya de anani eje ho na court ne nsem o mudi ma ye nyina no enesa akwada no February bosume edanimo ewo 2024 ni mu no en wode asem ne beda court ne se na wofo abu ne kwasea wo madada no ama ne nsa esifom esanse wo mo ka kire ne se oba besra ne busuani bi a wo yare e wo Ghana ha senom na wasai aba UK abrochimem na so no wo bai na wofo de na ba betum sukumu e wo ha senom kyese nya ade a wo san aba ne nchi e wo eye eho bienu nti no wonom enfre na wofo no na wo mo enka nsem ne bi enfama na so no awofo ne nsem a wonom e kire se wo de ma ye no ene sa akwada wanya mfinhie dunan wo sori a ene weapons ne kita no se kan moa sika enia no se hwan na de ma no se hwan na de ma no mu nim ba bi efro bi sana wo se ye mia media afa kura so won santene ne ho enko school na wakwa echina akobolo na wotifie na ensamone de ya wo ye ne atete ya wode ma na wofo nte no ena na wofo ne se wo ka kire ne se wode ne baga na ha abasuku ai ne wo mente no wo mu de ne se wo mu besra busuani bi o yare na wasan ba na court no ye no e wo London no high court ya de a wonom ese akwada no enya de a ne nsa na wo ka no obesom akwada no dwo bosumi mu e wo afi we se 2024 mu no ena wo san ekoye appeal e wo appeal court no so e wo London ho ena wonom sa akotena so jaja wotena asem no se na wofo epeniye nti no wonye pene kwapem se wo betwie eye entoaso suku e wo Mike na masenum na won samra eye UK abrochimem ho emetoa na brabo so nti no na wofo court no eni na asem amfama no abusuafo eno so ne yegina na nsema hodro eboaboa no anwumre yi ede besom mo efri nonum empemu ebepem sabre ne yede ne nyina SCPDS fo ene ECG fo contragia wo mo ekoye a ene enkunimdie akọ ede ama ECG fo afa ama no nsema hodro yede ba ye ni afoforo no a ena eka ho anwumre yi yede ebesom mo se ye kase ebo a etwato ewo ene dei emu na yenom a ye bekenkan ensem no ede emamo midin ede ajoa asare mene obapa nana ya ka kire na fe ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya busia ye sorry so ama third service dwumadie no wan kasa wo de hye mango day wo de atoa so na ansa na ne sorry ya ne kai botew ansa na mango day aba